yɛde gya dwumadi no ahyɛ asɔfo no nsa na wɔde afa ɛnamsɛm mu ɛno akyi no na yɛatoa dwumadi no so yɛde gya dwumadi no ahyɛ asɔfo no nsa ɛdam ase Yesu ya nenda yi chimeti ase onyamiaja oba ana wonko dimo na meti ni bi eka ase chose ishirande rufu a wo wade mo fi brepre ko yi ho se you oba ho be afi one pay no na wo nyuma eti wo achi ya tuaso e de pomakro atu a so ahanum aduanan anim 545 Echichimana nina Yesu ni mebutenti medorome wo awani wo funu moja nusu ni bone ho adu ene adwuma ameho jine bone tumi yebeto ho a yegyina ho Yesu yebebutenti mamemfa wo nwa wo mani
so